106.3 FM Evangelist Dana Samoa Nyame adom efiada Adom Praise 2020 the virtual edition. She's performing live. Don't miss it. Anwummere nɔnso pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. It's a brand new one. Everybody, pray to God, Sambra. pray to God. Na amakye mebedu adwuma mu. Ah, megyina aborosan tenten newsroom hɔ aborosan no so a mehu nhusie kumoo. Ah, egya tuntun wiem nyinaa sɔ kɔɔ nam sɛ, ah, what is happening? Eti hyɛn n'akwa. Ɛna wɔkyerɛ m sɛ sigye yɛsi egya tɔ Circle o, Ɔdɔ Market hɔ no, edwa no a ɛwɔ Circle hɔ no, Ɔdɔ n'ano hɔ no, egya tom nam sɛ, ah, enti ɛne ɛhɔ no ara no hyɛn n'akwa wɔde mmirika ntɛntɛ hwii ɔkɔduru hɔ na wohwɛ sɛnea egya no ɛte a, join wɔ Facebook sisi a na mfoni no, video no da hɔ na nsɛn a ɛnkyɛn biara na egya tɔɔ hɔ a ɛnum mpo relief items, nneɛma ɛsɛ yɛde boa wɔn koraa no, ɛno koraa no yɛhunu nea akɔ akɔsie. Ɛna nea ɛtɔ so nkyɛn bia asan so ahye bie mu yi na yima ɛna wɔno n'anisɛm ɛberɛ a egya no hyɛ aseɛ ɛne nea ɛkɔfa egya no baa ɛba. Join me wɔ Facebook, ka me ho wɔ Facebook na afei yɛntwetwe nkɔmmɔ. Yima, wote me nka? Ɛgya, mepatɔ mete wo nka paa. Maame di kan ma wa yiko anapa yi report a woyɛɛ no news no so no na ɛyɛ fantastic, but ɛbere bɛn na egya no hyɛ aseɛ, Yima? Ɛgya, egya no start yɛ bɛyɛ around bɛyɛ 12 to 1 hɔ ɛna start yɛ. Na egya no start yɛ no na amanfoɔ hu egya no, yɛhu gya no wɔ inside hɔ, ti wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛfrɛ security man na ɔwɔ inside no na nka wɔatumi abie na nka wɔn astart, but security man no nso kyerɛ sɛ obia a amanfoɔ wura inside a ayɛ a wɔn mu bubu stores ani yiyi nneɛma ti na ɔpɛn sɛ fire service foɔ no bɛba ti amunu mu anankyɛ na fire service foɔ no ba yɛ, wɔn mo ba yɛ no yɛahyɛ dwa wɔ gate n'ano ne adeɛ na market na nkasa ɛkwan nda mu ɛna adeɛ na ɛnhye wɔ ano, ɛhye wɔ inside ti na emu kɔ no bɛyɛ Charlie Circle ɔdɔ na on fire. Fire service foɔ no bɔ wɔn mmɔden ana What? Wɔn nya access to beebi egya no wɔ no ba afei wɔn de yɛ na afei wɔn mu ntumi koraa nti wɔn yɛ na fire service staff nneɛma bebree a ɛka sɛ ebedum adeɛ no wɔn kɔ so yɛ ara. Nyame adom, afei na aba fam kakra a wɔde dum. Okay, but Yima, amakye dɔm mmienu dɔm kum nyinaa na ɔmanfo ahyɛ dwa ɛwɔ ɛ ɛ ɛhɔ. Ɛwɔ Circle ɛɛ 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 beebi a nipa fa no ɛwɔ pavement no so no ɛwɔ kwan n'ano no na nka ne bɛba n'anim kakra ɛwɔ market no ɛna afei ahyehyɛ dwa nanto 1 o'clock nyinaa amanfoɔ tɔn adeɛ wɔ hɔ. 1 o'clock nyinaa amanfoɔ tɔn adeɛ, nti kaa na ɛkɔ inside no koraa bɛn wall ɛnya access to market no mu ba ɛbɛn wall no kakra na nka ɛtumi ayɛ na nka ho atumi adu gya no koraa na ɛyɛ de wɔn mo bɛn ansa na wɔdu wall no. Efi wɔ no ho akɔ baabi a na egya no wɔ no emu twɛn. Emu twe yie paa, kaa ne nyinaa access bi a ebetumi akɔ inside emu gate da market na no but ɛkwan bi a ɛda inside, even wo nipa koraa wo fa market mu a ɛtɔ dɛ bi ɛsɛ sɛ ɔhyɛ ho kakra. Na saa kwan yi sɛ yɛhyɛ market no ase na ɛyɛ Charlie kwan a Circle ɔdɔ nipa na on mmienu fire. koraa na nipa mmiɛnsa koraa ekurakura wɔn nsa a wɔn bɛtumi afɛm na afei ɛbaa ne sɛ na ɛkwan no asi ma kaa kwan tumi ɛfa ho nkɔdum gya yi, Emmanuel? Ɛgya, ɛgya, obi nim, obi nim, obi nim, obi nim o. Market no ɛkwan bi nda mu, ɛkwan bi nda mu. Ɛkwan bi nda mu, container no nso ebi sia, ebi sia, ebi sia, ebi sia, nti yɛnim na yɛn mpanyinfoɔ no wɔn bɛka afa ho. Yima, egya no ɛhyɛ aseɛ firi he? Market ne he fa pɔten na egya no hyɛ aseɛ firi? Ɛhyɛ aseɛ fi sɛ wofi nka ne sɛ wogyina Ghana Commercial Bank no hɔ no a na esi market no a ɛhyɛ aseɛ ɛrekɔ Ɔdɔn na station bi wɔ Ɔdɔn na market ne nkyɛn hɔ no. Ɛhɔ side ɛna ɛstart yɛ a. Ɛhye baeɛ ara nti ɛstarte wɔ mfimfini a ɛ. Wokyerɛ saa station no a wɔfa Osu car ne saa Dankwa circle ne adeɛ cars wɔ hɔ no, saa station hɔ no? Ahye abɛdu hɔ. Ɛhye firi saa akyire hɔ no ara na abɛdu hɔ. So far deɛ market no deɛ wowura mu a wonnya hwee mfa, wonnya hwee mfa. Ɛmu nneɛma nyinaa hye a amanfoɔ resu di awerɛhoɔ, wɔn a wɔakɔfa wɔn nneɛma a wɔrebɛtɔn no Christmas yi nyinaa, ne nyinaa ahye. Ahye. Nti ayɛ awerɛhosɛm paa wɔ ha a yɛn koraa na yɛapatapata mmaa no bi asosɔ wɔn mu ara na agya yɛde ebi akɔ fie because nea aba yɛntumi nyɛ ho hwee. Yɛntumi nyɛ ɛho hwee. Nti nea asi no emu nyinaa ahye. Emu nyinaa hye a yɛnnya hwee wɔ hɔ. Emu nyinaa hye. Yima moatumi ahu anaa fire service foɔ no baeɛ no, I mean investigations, nhwehwɛmu a wɔn adi kan ayɛ no, wɔn atumi ahu nea ɛkɔfaa saa egya yi baeɛ? Agya, up to now obiara ntumi nkyerɛ nea ɛde egya no baeɛ but ɛhye na ɛkɔɔ fam kakra no, wogyina hɔ ara na woate sɛ cylinder ato boom! Na wei ato boom! Nti cylinder wɔ inside. Ɛna fridges akɛseɛ, even wɔn a wɔtumi yi wɔn fridges bɛyɛ two three bi no, wohu fridge akɛse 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 ɛwɔ inside. Nti na me a mebisa mo sɛ, ei, na ɛyɛ ɛmbra sɛ market sei no fridges ne cylinder tumi kɔ inside anaa? Na me a mebisaa me ho na agya, me a meyɛ dinn. Adwadifo yi a wɔn nneɛma ahye yi, nneɛma bɛn saa na wo ne wɔn twetwe nkɔmmɔ no wɔtɔn a ahye ayɛ awerɛhosɛm yi? Emmanuel. Mepa kyɛw, nneɛma bi te sɛ wɔtontɔn drinks, ntaadeɛ. Kyerɛ sɛ saa market no deɛ biribi a wopɛ a wokɔ kurom sɛ worekɔtɔ deɛ biribiara wobɛnya bi. Yɛwɔ hairdressers wɔ inside, yɛ yɛwɔ wɔn a wɔn yɛ nails ne pedicure ne saa nneɛma no nyinaa, barberfoɔ wɔ inside, boutique ne kyɛ sɛ biribiara wokɔ inside hɔ a wobɛnya bi. Biribiara wokɔ inside hɔ a wobɛnya bi. Biribiara. Nansa yi ara na hɔnom ɛfa baabi hyee, meboa, Emmanuel? Mepakyɛw nya ampa. Nansa yi ara na ɛfa baabi hyeeɛ. Ɛfa baabi na ɛhyeeɛ na ɛgyaeɛ no, wei a ɛhye no ahye ne nyinaa abom. Ahye akɔ baabi a ahye deda no nyinaa, ahye akɔ hɔ nyinaa. Ahye ɛhɔ nyinaa ba ahye ara bɛka Osu station a ɛwɔ Commercial Bank no hɔ no, ɛbɛka ano hɔ pɛ. Kyerɛ sɛ ɛhɔ no koraa no, sɛ ɛyɛ sɛ biribi toa so a ɛba kwan no mu koraa a, anka ɛsa so mu baeɛ. Ɛstartee 12 to 1 no ɛna ɛstarteeɛ. Afei ɛna egya no aba fam kakra a inside koraa no, sɛ mohwɛ video no a inside me kɔ inside no still na container no bi wɔ hɔ a egya no kitakita mu a ɛno no yɛn yɛ yɛsesa nsuo de dum no because fire wei no enya kwan, enya kwan na aba inside, enya kwan. Nti wɔn mu gyina baabi a ahama no bɛdu no a na wɔde akyerɛ so ɛkɔ fam kakra ne yɛn nso yɛde nsuo atoa so. Asɛm o. Nti awerɛhosɛm a asi wɔ Circle anɔpa yi ara no. But sɛ yɛkasa yi deɛ obiara anhwere ne nkwa, obiara mpirae sɛ agya hyehyɛ yi. Lady baako na na ɔka sɛ na ɔhwehwɛ ne ba o sɛ ne nua, but up to now no lady no na me m'ani di n'akyi asɛ nka mehu no sɛ wahu na but wa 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 wafa nkyɛn kakra a menhu no, nti me da so wɔ hɔ a mehwɛ sɛ mehu lady no na ebia sɛ wahu ne nua no a, ɛno nso mɛma atiefo aso ate. Ima, adwadifoɔ no bi wɔ hɔnom a mɛtumi ne wɔn atwetwe nkɔmmɔ? Ɛɛ, sisi ano, adwadifoɔ no, wo ne obiara kasa a ɔse ɔmpene. Ɔse ɔnkasa, ɔnka hwee. Adɛn nti? Ɛna, mennim ne nti. Lady baako, mefɔ so ya sɛ nka ɔnka biribi mpo na nka. Ɔse ɔnka hwee. Esu ara na wɔn su, ɔnka hwee. Ɛna mmeranteɛ no nso mpene sɛ yɛbɛ rekɔdo anaa yɛbɛ yɛ biribi koraa, wɔn se dabi, ɛba biara yɛbɛyɛ saa deɛ wei nkosi hwee, ɛba biara nkosi hwee, nti wei deɛ wɔn awe ata so koraa sɛ wɔn mfi yɛn koraa. Nti odi n'awerɛhoɔ a ne nkoa adi n'awerɛho. Nti yɛka sɛ deɛ egya no ano abra se sɛnea sɛnea. Nyame adom, Nyame adom, egya no aba fam. Basa fire service hɔ no gu so wɔ hɔ deɛ. Mpakyɛ wɔn da so wɔ hɔ paa. Mɛtumi aka sɛ fire service fo abɔ adwuma papapapapa, wɔn abɔ adwuma. Na amanfoɔ adeɛ deɛ ba amanfoɔ kasa bebree, but fire service fo na abɔ adwuma ne korɛ paa deɛ, wɔn abɔ adwuma na yɛaka deɛ no. Ɛna ɛnhyɛ da nkɔ anim saa. Yɛakadeɛ no, nti yɛsrɛ sɛ aban tie paa deɛ a, ɔma fire no, yɛakadeɛ no, emu nyɛ den paa na mmeranteɛ no abɔ adwuma. Emmanuel Apente, ma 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 me ma me ɛnda wase na yɛmfa nsi ha. Emmanuel Apenten ɛna wabɔ saa adwumaso yi. Mary Apia ɛyɛ dwadini ɛwɔ Ɔdɔ dwom hɔ. Ma me ne no ɛntwetwe nkɔmmɔ. Ma Mary. Yeah. Ɛte sɛn? Nyame adom o. Ɛdeɛ na wotɔn no Ɔdɔ dwom hɔ? Mepatwɔ, meyɛ hairdresser ni. Abere bɛn na wotee sɛ egya atɔ edwom hɔ? Mepatwɔ, me meteɛ deɛ na abɔ bɛyɛ 2 to 3. Bɛyɛ 2 to 3. Mepatwɔ, but na astart dadaada koraa nsa na ɔmo frɛ me sɛ egya atɔ ha se. Enti woduru hɔ na ɛte sɛn? Mepatwɔ, na meduru hɔ no na market na so paa. Nti mɛtumi aka sɛ start bɛyɛ 12 mu hɔ. Nti sɛ maame mi duru market hɔ na aduru baabi a me shop wɔ. Nti wo salon no deɛ ahye? Mpatwɔ, biribiara ahye. Me shop tu nko a ne nyinaa ahye. Baako shop- yɛ freezers na esim ne nyinaa ahye. Toilet n'akyi hɔ a. DJ. Ya yima. Akrofi na ɛkasa no, Akrofi. Ɛhɛ na o, yɛ yɛwura inside ankasa. Na inside no wohwɛ a kyerɛ sɛ Akrofi, Akrofi, gyina so ma me, gyina so ma me na me ne Mary nwie. Na ɛm mewie sɛ a. Wanya kɔ nti aberanteɛ baako nso wɔ ha a ɔno nso ɔyɛ adwuma wɔ ha nti wo ne ne nkasa. Wo sɛ Mary wɛn? Mary anya kɔ. Mary anya kɔ nti ɔkasa wɔ phone foforɔ so nti aberanteɛ baako wɔ ha a ɔno nso ɛ ɛ n'adwuma wɔ ha. Ba ka kyerɛ Mary sɛ mo nkɔ na me ne aberanteɛ no wie a me ne no abɛtoa so. Ma me ne aberanteɛ no nkasa. Akrofi. Okay, nti wo ne ne nkasa. Ɔbɛni. Yes, agya. Ɛte sɛn? Nyame adom. Ɛdeɛn na wotɔn no edwom hɔ? Mepatwɔ, metɔn mpaboa wɔ dwa mu hɔ. Yɛfrɛ me Thomas. Tɔmi. Mepatwɔ, ma menkyerɛ onipa a ɔbɛhu no yie. Juntex foɔ no, Juntex Friday Fabric na ɔmo chairman no. Yɛfrɛ me Sɛkyi Thomas. Okay. Abere bɛn na wote sɛ egya atɔ dwom hɔ? Mepatwɔ, me na mewɔ kwan ho hɔnom a metɔn adeɛ. Bɛyɛ mapata wɔ inside hɔ a metɔn mpaboa wɔ mu. Ahamakye no. Nti ɛbɔɔ 12 no na mesi mebɛdware ɛwɔ ma toilet no so ɔkyɛ wɔ hɔ nom. Nti mewura hɔ no na egya da hɔ na mebisa guy baako sɛ egya no efie, ɛna so egya da hɔ nti ne yɛ dede sɛ egya, egya, egya. Na egya no da he? Na ɛwɔ Circle Market no toilet no side hɔ nom ɛna ne gya no firi ɛba. Nti time a gya no ɛba no na boys no se daabi, wei deɛ yɛntumi nu nti yɛnkɔfrɛ fire service. Nti yɛnanteeɛ ɛna kɔ overhead na so ɔkɔfrɛ fire service foɔ no. Nti ɔmo koraa de car no ɛdan car no ani ɛde ba bɛduru gya bɛyɛ bɛyɛ na ɔmo mfɛkyere cars no machines no nyɛ dɛn enwieɛ. Nti ne gya no na ɛnnɛre ɛmma soro kɛse. Nti time a fire service foɔ no lay machine no wie a ɔmo starte sɛ ɔmo dum no, na gya no aspread kɛse nti na ɔmo yɛ ho hwee ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ yie. Ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ adɛn na ɔmo mfrɛ another car? Nti ɔmo frɛ another car no ɛna ɔmo te yɛn kɔ akyire. Nti mmea metena car no mu a yɛkɔ akyire hɔ nom ɛna ɔmo kyerɛ sɛ hɔ no ɔmo nni access deɛ ɔmo bɛfa so ɔmo bɛyɛ dɛ yɛbɛdum egya no. Ɛna mekyerɛ ɔmo sɛ ɔmo bu small gate no na ɔmo de machines no wura mu a, sɛdeɛ gya no atumi ahye abɛduru mfimfini hɔ no, ɔmo bɛtumi anya place bi adum gya no wɔ hɔ. Ɛna ɔmo san tɛn ne ɔmo tu car no ɛna ɔmo bɛ na me wura inside hɔ. Nti gya no hye no nyinaa mewɔ inside hɔ. Time a me me pie outside na cars no ayɛ mmɔɔ wɔ hɔ nom. Nti baabi a n'agya ne nnuruyɛ no kora, fire service foɔ no ba bɛgyina hɔ nom sɛ ɔmo yɛ dɛn ɔmo dum gya no bɔ. Ɔmo gyina hɔ nom ama gya no bɛtɔɔ hɔ nom abere ɔmo ntumi control gya no anyɛ no biribiara ama entire market no nyinaa ahye. Wei ka ho a, four times ɛna market no ayɛ dɛn ahyeɛ bɛ. Wei deɛ ɛyɛ worse sen ne nyinaa. Thomas. Thomas. Yes. Onneɛma dodoɔ sɛn na ahyeɛ? Mepatɔ, metɔn shoe, mmarima shoe ɛne slippers, ne nyinaa ahye. Bɛn meyi deɛ mede kɔku kwan na no hɔ nom no ɛna ɛnhyeeɛ. Ɛwɔ pavement no soɔ no ɛna ɛnhyeeɛ. Nti woka ka ɔne a wabɔ ka bɛyɛ sɛn? Oh, ka deɛ mabɔ bi because apata no koraa mebobɔɔ ne nansɛ yi ara no ɛnkyɛeɛ. Ɛyɛ mea me deɛ abɛn mebobɔɔyɛ ɛkɔfa abamboseɛ na megye yɛ a mede kɔfa saa nneɛma no bɛbobɔ apata no ne nyinaa hye. Me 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 sɛn sika sɛn na na wode hyɛ mu Tɔmi. Mepakyɛw apata no koraa mebobɔɔ yɛ no ɛno memfa sɛ apata no a mebobɔɔ ne nyinaa no esi 6 point something. Ɛno ɛna nneɛma no egum no, shoe no ankasa no ɛboro 40 million. Slippers no deɛ koraa mentumi nkanto because slippers no na ɛdɔɔso, nti ɛha slippers no deɛ mefa sɛ ɛbɛboro bɛyɛ 60 million because ɛdɔɔso. Nti yɛka biribiara bɔ mu a, woka na ɛbɛboro bɛyɛ 5,000 Ghana cedis? Mepakyɛw, ɛboro 5,000, ɛboro ɛboro 5,000. Since ahomakye no up to now, megyina mu saa, meho saa na mede gyina mu. Ɔmo a ɔmo wɔ anim hɔ yi nyinaa ni nsa na mehyɛ security foɔ no bi sɛ ɔmo kora ɔmo bɛka kyerɛ wo because ɔmo a ɔmo hwɛ Facebook ne baabiara ni sɛ megyina inside hɔnom ɛna meka sɛ because menkɔɔ baabi a since ahomakye no up to now, mewɔ inside hɔ saa bɛpɛ saa. But Tɔmi, asɛ gya no ayɛ too much and bɛyɛ four times ɛna awo kan. Ɛkyɛ sɛ ɛboro so, gya no ɛboro so, entire market ne nyinaa ase. Hello, hello, CJ. CJ, CJ, yeah, Ayiwa wo five nie. Kwasi. Ɛhɛn, mɛ yɛ streaming in live, nti nkɔmɔ a wodi no, yɛ san wɔ live. Ɛwɔ Nti, Facebook. Ɔmo hwɛ yɛ page wa a, menim sɛ wahu a. Yes, yes. Ne hu nea ɛkɔ so na kyerɛ mu yɛ na ne ne di nkɔmɔ no. Okay. Nti, Ma Master. ma me ne Tɔmi nkasa, ma me ne Thomas nto nkɔmɔ twetwe ne so. Thomas, na wo kyerɛ mu egya no a ayɛ baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, ɛda biara nso ɛtɔ hɔ ɛhye na foforɔ asa asi. Ɛɛ ɛdeɛ ɛdeɛ na ɛsie? Mepakyɛw, adeɛ asi no deɛ mentumi nkyerɛ because market no, time a ɔmo sii market wɔ awieɛ no, na kwan da inside a sɛ biribi happen in this market a, kaa nya baabi ɛfa. Bɛyɛ mmefoɔ no atwitwa market no road na ɛde dɛm a kaa bɛfam no ama yɛ individuals na ama ɔmo abobɔ mpata ayɛ dɛn asisi hɔnom. Nti sɛ kaa biribi si market no na kaa ɛba a, ɔne baabi ayɛ dɛn ɛfa. Nti ɔba bɛgyina hɔnom a, ɔno bɛkyerɛ sɛ ɛne na fire service foɔ no anya advantage. Ɛkyerɛ sɛ there's no access a ɔmo bɛfa ho a ɔmo bɛdu ngya no. Ɛne na ama entire market no nyinaa yɛ dɛn ahyɛ no because kwan nna baabi a kaa bɛfa ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛkɔ. Kwan ni baabi a kaa bɛfa ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛkɔ. Nti entire market no nyinaa ahye, entire market no nyinaa ahye. Kwan ni baabi a sɛ bi a kaa bi ba anaasɛ obi de biribi ba a ɔbɛfa. Nti taba fire service foɔ no bɛn no, ɔmo ka kyerɛ sɛ there's no access a ɔmo bɛtumi afa so a ɔmo bɛdum saa egya no wɔ hɔnom. Nti ɛne ka ho ɛna ɔmo ntumi akɔntoro ɔmo wɔn dum egya no ama market no nyinaa ahye no. Nti sɛ si a meka sɛ menam market no mu nyinaa, market no mu a mu na mewɔ baabi a menam mu nyinaa, market no mu na menam. Ɛnyɛ sɛ bi a mewɔ baabi sekan koraa na egya no nnuru baabi a na mede biebie amanfoɔ palɔ a mɛyi ɔmo nneɛma no koraa no. Ɛnɛ sika no kura me a memfa nto fam a ɛda so hyɛ me mmɔtoa mu. Menyɛ ne hwee, ɛkura me sɛ sia mewɔ market no inside. Thomas, na sɛ adwadifoɔ no deɛ, ebi tumi eyiyi wɔn nneɛma kakra? Ebiara ni hɔ a wotumi yi ɔmo no because baabi a agya no starteeɛ no, amanfoɔ ahyɛ dwa wɔ hɔnom a ɛyɛ a wontumi nyɛ hwee nyi nneɛma no mpie because that time no bebree kɔ fie akɔ akɔda, gye sɛ nipa kakra bi a na ɛbɔ ma night wɔ kwan no ho hɔ no ɛna ɔmo yɛ mu nsom a ɔmo yiyi ɔmo a ɔmo deɛ wɔ kwan no ano hɔnom a ɛnso ɛno kwan no, ɔmo atumi anyi yɛ nneɛma no nyinaa ma nneɛma no nyinaa ase, amanfoɔ nneɛma nyinaa ase because na anu ada me ne group bi kura ne kɔgye loan ne de kɔfa saa nneɛma no. Ɔmo nyinaa ɔmo nneɛma ase. Obi ba yɛ kura wɔ kola ase, obi ba sisi yɛ wɔ kola ase, ɔda kwan ho hɔ nom because me ne ɔmo na kɔgye saa loan no, ɔmo nneɛma nyinaa ase. Nti de sɛ deɛ kwan ne yɛbɛfa so a yɛbɛtua saa loan no, ɛno ne problem no, ɛno ne problem. Sisi a me wɔ market ne sisi a me ne wo kasa yi. Adwadifoɔ no ebi bɛn o, Thomas? Mepatɔ mail na bɛn me because mail na atumi aba inside. Ɔmo aka nyinaa wɔ road side hɔ nom. Okay, ma me ne Mary ntoa so. Thomas, wo twɛn me, me ne Mary a mebisa nsɛm baako mmienu bi. Ma me ne Mary ntoa so. Hello. Mary. Yeah, boss. Na wo ka sɛ wowɔ shops mmienu ɛwɔ market ne inside, saloon baako ɛna baako nso a fridges na ɛwɔ mu, ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛw se. Na mi wo ka sɛ wowɔ shops mmienu ɛwɔ market nim, ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛw ayi. Baako na ɛyɛ saloon no? Mepakyɛw, baako yɛ saloon na baako yɛ freezer. Mede yɛ freezer shop. Freezer. A mede yi nsuo. Okay, wotɔn nsuo. Mepakyɛw ayi. Eti kyerɛ sɛ wontumi amfa biribi amfiri wo shop mmienu no Mepakyɛw nyinaa mu? Mentumi amfa biribiara, mentumi amfa hwee. Mary, nti wohwɛ a ɛka ɛka sɛn na wabɔ? Mepakyɛw kaa mabɔ deɛ enwi eh, me salom no enwi nyinaa wɔ mu. Ɛkaa mabɔ deɛ bɛyɛ eh, yɛfrɛ no sɛn? Bɛyɛ 150 million because enwi nyinaa wɔ shop hɔ. Me freezer bɛyɛ three. Me freezer bɛyɛ three. Me salom nnoɔma nyinaa ne nyinaa ahye. Me dry, me biribiara, me sink biribiara ahye. Me freezer no nyinaa ahye. Nnoɔma a ɛwɔ mu nyinaa, mammɛfa baako koraa. Wokyerɛ sɛ woabɔ ka bɛyɛ 15 million. 150. Bɛyɛ 150 million. Okay, 150. 15,000 Ghana cedis. Mepakyɛw ae. Ah. Wofi ase yɛ adwuma dwom hɔ nom akyɛ? Mepakyɛw ae, mebaa ha akyɛ bɛyɛ 4 years ni. Egyina sɛ wode agya hyehyɛ no woahunu biara fine. Mepakyɛw ae, disaster na esi yɛ nyinaa ne nyinaa na mewɔ ha. Ah. Ah. Pakyɛ wei deɛ mo mompɛ ho biribi na monyɛ ma yɛ paa na wei deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa paa na nso yɛ masu ara blɛ. Ah. Kyɛ sɛ mmaa ma mɛfa hwee masu ara blɛ the whole market ne nyinaa hye. Ah. Fie ne hɔ ɔfɛ biribiara. Mary san fa phone no ɛma ɛma ɛɛ me reporter no ɔwɔ hɔ no ayo asɛ ɔwɔ hɔ a. Yo mepatwɔ boys ni bi nso wɔ ha a egya ne ɛstarte yɛ no na ɔmo wɔ ha sɛ nti na ɔmo betumi akyerɛ wɔ fiti aseɛ. Maame ne ɔmo nkasa, maame ne ɔmo nkasa, Mary. CJ, Yeah. Mpatwɔ ebi wɔ ha a yɛpɛ sɛ onye ɔmo kasa nti hold on, ɔsɛsɛ a yɛde ama ɔmo nti ɔmo kasa. Ɛna mpatwɔ kasa fa service foɔ no. Meba meba ɛtiefo join me wɔ Facebook. Mo ma mo kasa, CJ. Yeah. Yɛwɔ inside na fama etiefo anaasɛ fire service foɔ ni sɛ egya no still no ɛwɔ inside a ɛɛti mɔ nti ɔmo fa ɔmo hwɛ any access a ɔmo betumi ɛde aba sɛ na egya n'ankasa no because megyina ha se a egya no ehye papapapapapa. Yoo, ɛgya deɛ ba yɛ. Nti mpatɔ wo ne ne nkasa. Ɔpɛni, ɔpɛni, yɛfrɛ wo sɛn? Ɛgya. Yɛfrɛ wo sɛn? Mesrɛ wa. Mesrɛ wa. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ wo sɛn? Hello. Ya, yɛfrɛ wo sɛn? Mpatɔ me din di Isaac, bɛdin a obiara di frɛ me yɛ Red. Na mpatɔ ɛgyina Circle market mu hɔ. Ah, ɛgya no deɛ biribiara hye a yɛtumi fa pɛnse po na deɛ ɛwɔ mu ni sɛ anɔpa ɛgya no starte bɛyɛ sɛ 2, ɛgya no starte bɛyɛ sɛ 2:20 mu hɔ na ɛgya no starte yɛ no aka fire service foɔ bɔ ɔmo mmɔden aka menyi ni sɛ aka deɛ esi yɛ ebetumi asi. Oh, wokasa a wokyerɛ sɛn? Because manya ama nteɛ sɛ fire service foɔ no ɔmo abɔ adwuma paa. Adwuma a ɔmo bɔɛ no, mɛtumi aka sɛ ansɔ ani because deɛ nti na ansɔ ani ne sɛ ɛgya ne start yɛ no sɛ aka ɔmo bɔ ɔmo mmɔden aka nukɔ sɛ ɛgya ne nyinaa wɔ sɛ ne nyinaa tumi hye saa nti na mɛtumi agyina so aka sɛ ɔmo ammɔ ɔmo mmɔden no because ɛgya ne start ɛwɔ anim hɔ ketewa bi na start yɛ a ɔmo baeɛ no nsuo no ɔmo yɛ fii na nsuo no asa na ɔmo kɔ ɛna ɛgya no so no esi no ɔmo ampɛ sɛ ɔmo bɛ take obiara decision aka ɔmo deɛ ho ɛna yɛsɛ yɛ na ɛti ha ɛna yɛkyerɛ ɔmo sɛ o aka mo protect gya ne fa ha na aka ebi mu kɔ gyina ne se ebi mu kɔ gyina ne se aka ɛbɛboa. Ɛnyɛ nu na ɔmo yɛ dɛ ɔmo yɛ yɛ. Isaac, gyina so ma me. Isaac nneɛma wɔ market. Isaac, gyina so ma me. Mo join me wɔ Facebook, wohwɛ video yi atum sɛ fire tender baako aba, fire service foɔ car no baako aba, egya no deɛ ɛhye paa. Video asese a yɛn nsa aka ho sɛ egya no asan pagya biom a ɛhye paa na wohwɛ nipa dɔm a tum sɛ ɔmo yɛ adwadifoɔ, ɔmo a ɔmo ne ɔmo ahye, ɔmo a ɔmo de ɔmo nsa gu ɔmo ti, wɔn esuo na yɛ patapata wɔn. Oh no. Oh, ma, masa, deɛ wɔm na meka ne sɛ ɛyɛ me sɛ Ghana no yɛfa biribiara te sɛ yɛ yɛwɔ fam no yɛho hia na ka megye di sɛ aka minister bi fie anaa mpanyinfoɔ akɛse akɛseɛ fie na ka nneɛma wei sisi a aka menye ni sɛ fire service foɔ no bɛtumi aba ama biribiara from end to from aseɛ to ɛyi no nyinaa biribiara hye. Nti meka kyerɛ sɛ fire service foɔ ɔmo mmɔ ɔmo ammɔ ɔmo mmɔden a ɛwɔ sɛ ɔte ma ase sɛ aka ɔmo baeɛ na aka ɔmo bɔ adwuma na aka ebia mfa sɛ ɔmo protect market ne half po a aka yɛbɛtumi aka sɛ bɛ ɔmo baeɛ ɔmo gyina anim hɔ. CJ. Na Isaac. CJ. Yeah, hello, hwan ni? Akrofi. Akrofi. Ɛhɛn, wohu sɛ sɛnea eh, Isaac ɛka no, fire service foɔ no, ɔma yɛ ɔma fɛ mu deɛ, but the reason ni sɛ. Asɛm a na nka mpɛ sɛ mebisa Isaac ne sɛ, ɛkwan biara nda baabi a fire service foɔ no ɔmbɛfa. Ok, ma me nkyerɛ no, ma me nkyerɛ. Agya, mepakyɛ, me a megyina ha yi, magyina, mayɛ, mewɔ circle yi abɛyɛ sɛ 25 years nie. Na ɛyɛ me sɛ ɔmo a ɔmo firi ɛɛ fire service foɔ ɔmo nnim ha nkyɛn yɛ. Nti egya no starte wɔ anim kakra na ɔmo yɛ bɛyɛ sɛ four a ɔmo baeɛ no. Yɛsrɛ sɛ ɔmo bi bɛtumi afa Sahara, Sahara, bɛ akɔyɛ sɛ ɔmo a ɔmo baeɛ no ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛfa obi decision ade aka ɔmo deɛ ho. Nti sɛ anka baabi a wo me gyina yi ɛhɔ na ɛyɛ market ne end, ne end no no ɛne na akyire hɔ a wohwɛ yi. Me fa no sɛ gya no ahye aduru hɔ awia ansa na anɔpa wei ɔmo yɛ saa adwuma no but that time no ɛna ɔmo kyeɛ na ka ɔmo buu wall no bi ɛna ka ɔmo bɔɔ ɔmo anim kakra anka me gyedi sɛ baabi a me gyina anka ɛhɔ nhye. But wonsusu nso sɛ sɛ ɛnyɛ sɛ moahyɛ dwa wɔ kwan no mu a nka car yi bɛtumi akɔ Isaac? Agya, ɛ ɛ ɛ deɛ woka no yɛ nokorɛ but wɔn sɛ baabi a obi fi a Ɛhye na wo aba na yɛmfa sɛ maame mu ne papa mo mu ni ha no yɛ no yɛ ha na yɛte anɔpa anummerɛ awia ɔmo deɛ ɔmo apɔn ɔmo kɔ fie nti wo a wabɛto yɛ no yɛsi o ɛɛ agya aka wotumi fa new market wofa ɛ station ɔdɔɔ na station mu ha baabi a megyina wogyina station mu ha ɛna ka kaa ne mmienu gyina hɔ ɛna ka ɔmo fa that time ne ha nya nhyeeɛ afei na esi wɔ anim hɔ ba. Ɛna ebinom nso gyina anim hɔ a, bɛ adeɛ no ankasa wɔn ba nsuo no nnim, nsuo no sɛ ɛwɔ mu sɛ kakraa bi, wɔn nyɛ spray a na ayɛ dɛ, na asa, na wɔn kɔ. Wɔn nyɛ spray a na asa, afei deɛ ɛbɛduru baabi no cars no nyinaa apaake, fire service nyɛ adwuma biom, nti agya no ara na ɛhye ɛna ɔyɛ deɛ ɔpɛ ɛna ɛde adu bɛ ɛde abɛduru deɛ aduru yi. Nti wobisa no kakra a. Hello. Hello. Aha, ɛdeɛ no no, ɛdeɛ na ɛgye saa no. Ɔsɛ ɛyɛ ayi no ɛyɛ fire service foɔ no ɛna ɔmo ɔmo wɔ inside na ɔmo spray nsuo no. Ok, maame ne Akrofi nkasa ana adwadifoɔ no bi wɔ hɔ nom a maame ne no ntwetwe nkɔmɔ. PJ. Ya Akrofi. Nti me me san ɛkɔ inside ɛn sɛ yɛka fire service foɔ no ɔmo aba inside even kora wobɛhwɛ a ɔmo afɔ me ho nyinaa nti me ne ebinom me de wo bɛma ebinom na ɛɛ ɛɛ wei Adum FM Adum FM mpatɔ ɔyɛ adwuma wɔ ha. Ma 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 me ne ne nkasa. Ɛɛ mpatɔ wo ne ɛɛ aberanteɛ baako ɛnkasa ɔno nso. Ma me ne ne nkasa. Ma me ne ne nkasa. Hello. Ɔpanin. Hello, yes. Nea edi kan, ma me ma wo kafra. Wotɔn deɛn wɔ dwom hɔ? Ah, me me deɛ no, meyi eh, pure waters ne adeɛ wɔ me me shop nim. Drinks, metɔn drinks nom ne adeɛ. Ɛnti na sɛ wo nso wɔ freezers ne adeɛ wɔ wo shop nim? Mpakyɛ, ah, mewɔ freezers, freezers four na ɛwɔ mu. Ne nyinaa hye? Ne nyinaa hye. Me shop no ahye koraa ma Tiles a ɛwɔ mu nyinaa koraa atutu. Mm. Nti wo wabɔ ka sɛn? Me sika no a mabɔ no deɛ shop no ara koraa mpo no madi ka sɛ ɔbɛ ɔba aba metɔ no 26,000 ɛɛ one ɛɛ 16,000 shop no ankasa metɔ no 16,000 16,000 160 million. 150 million. Aa na me tɔɔ shop na fridge ɛwɔ mu no freezer di freezers akɛseɛ me me ka sɛ me ka a ma ma sa anɔpa yi me nim deɛ me me yɛ me yɛ now me kyɛ sɛ me nim sɛdeɛ me ankasa now no me nim how a mɛ start ma abrabɔ now. Ah ah ah. Me nim sɛdeɛ mɛ start ma abrabɔ now me wɔ yere wɔ ma me kura nkwalaa fɔ me wɔ yere wɔ ma me kyɛ sɛ me nim deɛ mɛ yɛ mɛ yɛ now. Mm. Ah, ma, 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 menhu deɛ mɛka. Menhu deɛ mɛka. Adeɛ no yɛ so serious. Yɛba, mebaa ha kyɛ. Ɛtumi hye, but ɛhye other side. Other side bi wɔ hɔ nso a ɛnka. Um, but now no a ɛtumi ahye the whole market saa no, I mean, mentumi nhu nneɛma ɛni so because now no yɛwɔ ha na yɛ apatamfoɔ wɔbɛtwerɛtwerɛ yɛ din sɛ menim sɛ wɔpɛ sɛ wɔbɛgye ha na wɔn si na wɔn si ne stores o sɛ dɛ yɛ wɔn twerɛtwerɛ yɛ din yɛ hu ho results aa na wei ne mu wei aba abɛsi so now no yɛnim deɛ mpanimfoɔ koraa bɛyɛ yɛ sɛ aha no wɔn de bɛma yɛ bi anaasɛ wɔn bɛgye aa meanwhile nso no yɛba no yɛgyapadeɛ nyinaa wɔ ha sisi a sɛ mo ba bɛgye a ɛnim deɛ yɛkɔ akɔyɛ adwuma bɛn na yɛkɔ akɔyɛ de ahwɛ yɛ yere ne yɛ ma. Ɛyɛ so sad. Eti sisi a wosi mpanyinfoɔ no wɔn nyɛ dɛn because sisi akɔyɛ kosi nkosi kɔdɛ nkɔda wɔn nyɛ dɛn. Sisi a no sɛ mpanyinfoɔ ba abɛhwɛ sɛ wɔn bɛsi ama yɛ de a na wɔn ama yɛ biribi kakra a yɛbɛtumi de adaadaa ho kɔpem sɛ wɔn bɛtumi ayɛ dɛn asi sɛ wɔn bɛsi ne stores o sɛ wɔn bɛgya nso ama yɛ na yɛne biribi kakra a wɔde bɛboa yɛ no na yɛtumi de astarte biribi now a but now no yɛhe na ɛkɔpɛ sika de astarte new new life bɛyɛ dɛn ne abrabɔ yɛasa astarte bio. Bɛne Nyame nka ho so ate. Ɛden ɛden ma yɛ. Nyame nka ho. Nyame ansɔ yɛ mu a ɛbɛyɛ den ama. Ɛbɛyɛ den ama me. Ɛbɛyɛ den ama me. Yɛbɛkɔ buronya a nneɛma a yɛafa gu mu ne adeɛ ɛnyɛ easy. Yɛbɛdi buronya a nneɛma a yɛafa gu shop wɔ mu ɛnyɛ easy. Maame ne adwadifoɔ no bi ɛbɛn wɔ nkasa. Maame ne adwadifoɔ no bi ɛbɛn wɔ nkasa. Abusua join me wɔ Facebook Adum 106.3 FM. Mommra mmaako mmaako, mommra mmaako mmaako na me ne mo ntwetwe nkɔmmɔ. Hwan na hwan na ɛba? Hwan nie? Hwan na ɛkasa yi? Mebakyɛ wo se. Yɛfrɛ wo sɛn? Mebakyɛ yɛfrɛ me Meli. Ante Meli? Yes. Deɛ na wotɔn wɔ dwom hɔ? Yɛtɔn drinks ne nsuo. Yɛ fridge yɛ freezer nyinaa hyehye wɔ hɔ. Sese egyina hɔ lɔri fɛ kɔ yɛde bɛkɔ yɛ kurom kora yɛnya bi nkɔ yɛ nneɛma nyinaa hye. Me fridge fɔ ne nyinaa hye. Ntumi nyi nyinaa hye. Me sɛ ɔbaako ɛka ho. Yɛ nneɛma nyinaa hye wɔ market hɔ. Sese yɛnim deɛ ɛyɛ ho wɔ Nkran ha. Market hɛ nyinaa hye. Aka stores bɛyɛ tere pɛ na ahye. Auntie Meli. Maame, ah papa. Nti wo nso so woabɔ ka, wohwɛ sɛ na woka sɛ wotɔn drinks yi a, na sɛ wo fridge ne wo drinks ne wo freezers ne wo drinks ne nyinaa ahye. Ɛɛ. Woabɔ ka sɛn, Auntie Meli? Meba kyɛw se. Mese woabɔ ka bɛyɛ sɛn? Woso ayɛ dɛn? Mese woabɔ ka bɛyɛ sɛn? Ɛka a woabɔ, woabɔ ka bɛyɛ sɛn? Ɛka a mabɔ bɛyɛ sɛn? Ɛka na ɛsɛ yɛbɛhu. Adɔɔso bebree. Yɛn ka yɛabɔ dɔɔso bebree. Yɛnhu ka a yɛabɔ. Ka no yɛ dɔɔso, freezer wɔ hɔ, freezer yɛafa agu mu nyinaa. Hello. Yeah, hello. Mepatɔ, ebi mu wɔ fridge six in one container, ebi ten, ebi ntoma. Five, ntoma. That's the me hu sɛnea meka. Nneɛma bebree si. Ntoma wɔn a wɔn su deɛ wɔn gyina abɔnten. Yɛgyina abɔnten. Yɛgyina abɔnten yɛ beebiara si. Kyɛ sɛ wofa koraa a wonhu beebi a wo place wɔ. Ne sɛ ebi a hɛn. Bibiara si. Bibiara si. Mi mi sɛ meyɛ meyɛ tea. Sɛ nyɛ sɛ kyɛnsee a mede yɛ aduane anka me position mɛnhu beebi a megyina. Biribiara si. Wo se woyɛ dɛn? Wɔn a wɔtɔ ntoma no deɛ, wɔn afentifenti gu abɔnten. Ntomafoɔ no, ɛyi, wɔn a wɔtɔ boutique nneɛma, wɔn afenti, wɔn gugu abɔnten. Nti yɛsrɛ mo ansa mo. Akrofi wɔ ma ma ne Akrofi nkasa na wɔnkɔ abɔnten hɔ. Ɛɛ pɛ sɛ me ne ma me ne Akrofi nkasa. Nea phone no yɛ ne deɛ no, ma ma me ne ne nkasa. Ɔse mo nkɔ abɔnten. CJ. Akofi, me mepɛ sɛ mehwɛ nea ɛrekɔ so abɔnten hɔ. Wɔn a wɔn ho aka wɔn wɔ abɔnten hɔ no, sɛ wobɛtumi abɛn hɔ na me ne ebi atwetwe nkɔmmɔ a. Nti yɛnkɔ abɔnten hɔ wɔ. Ane, ane. Ɛɛ, bɔ mmɔden duru abɔnten hɔ ɛma me na yɛnhwɛ nea ɛrekɔ so abɔnten hɔ. But atiefoɔ njoin me ɛwɔ Facebook uh, as we, uh, we move out uh, of, of the market. Na afei yɛne wɔn a Ɛɛ, wɔretwa adwoɔ, wɔn a wɔresu, amaneɛ no koraa kyerɛ sɛ ebi koraa afentifenti a wohwɛ the extent of damage wohwɛ video ni egya paa ɛhyɛ na hamakyen wogyina newsroom abronsan nso a egya a ɛwɔ wiem ne husi a ɛwɔ wiem no ɛnyɛ egya ketewa ɛnyɛ nea edi kan ni o a egya atɔ saa ɔdɔ market hɔ o ɛyɛ dɛ nko ara. Ɛyɛ dɛn? Ɛdɛn ara na ɛwɔ saa dwom hɔ a enti ɔhɔ hye ara na ɛhye, na securityfoɔ nso so wɔ hɔ. Enti m'asɛm bisa ne sɛ, securityfoɔ no a wɔwɔ hɔ no, sɛ adeɛ sa ma adwadifoɔ no wɔn bɛpɔn, wɔn pɔn a, enti ayɛ a wɔn kɔ rounds market hɔ ɛhwɛ sɛ bia na obi agya gya bi anaa obi obi biribi kɔ so hɔ a ebetumi ama egya ato edwom hɔ. So ahu. Akrofi. Ɛhɛn CJ mpakyɛw ma me baako bi wɔ in fact sɛnea ɔresu no ano ɛden menim mpo sɛ ɔbɛtumi akasa but wo deɛ wo ne ne nkasa. Ma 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 me ne ne nkasa. Oh, ante ante kafra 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 wate. Kafra. Ase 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 sakre ase sakre ase ba wadi ɛkyɛ daa ɛkyɛ daa mɔmɔ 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 boy na wadi ase ɛdi susɔ bla mu nkyɛn na ɛnɛ ma sisi. Nyabotrɛ ante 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 nyabotrɛ nyabotrɛ ne yɛn twetwe nkɔmɔ menim sɛ emu emu ɛden emu emu ɛhwerɛ mu deɛ ɛɛ akrofi. Nyabotrɛ mama nyabotrɛ. Maame ne ne maame ne ne nkasa maame ne ne nkasa. Mpatsɔ ɔno nkasa. Maame ne. Ɛɛ ante wadama ɛdɛn na wotɔn no dwom hɔ. Me me mepempam ntaareɛ mepempam ɛyɛ ɛfɛ sɛ African African wear no ntaareɛ. Eti wo shop hɔ no deɛ wo mu nneɛma wamfa biribiara mfi shop hɔ koraa. Me shop no ɛyɛ fɛ sɛ nasa machines na egu mu a yɛde pempam. Ah. Nasa machines nasa machines. Industrial machines egu shop no mu nyinaa hye. Ah ne nyinaa. Yɛbɛ ma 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 container ne nyinaa hye. Ah. Container ne nyinaa hye. Mekɔ na me nyinaa mewɔ me mekɔ Ashaiman. Eti asɛm na megye meka na mede meba ha mete ɔd megye danso ma ba na mewɔ Ashaiman. Mekɔ me sista hɔ. Meba me nneɛma nyinaa baako kura ni ɔyɛ fa yɛ. Yɛ fridge nso mebɛ fɛ deɛ totɔ fridge gu na ma fɔ ɛdeɛ deɛ pure water deɛ ne nyinaa ne nyinaa baako kura ni ɔyɛ fa yɛ. Ah. Ah. Ati nti wohwɛ a ɛka bɛn sɛn na wabɔ? Ose. Mese wohwɛ a wode w'ani ka ka ɛka ɛka sɛn. Ɛdɔɔso ɛkwan yi deɛ tuma sisan mo tia mpakyɛw. Mama si ne bɔ deɛ no mana ti yɛ se ne ɛdi ase ba ne sɛ mo deɛ ɔnya abotrɛ. Fridge koraa mako mako koraa sɛ yi five na ɛwɔ mu. Nyabotrɛ nyabotrɛ na kasa nyabotrɛ na kasa adum FM adum adum FM so na wɔ no nyabotrɛ ɛyɛ adum FM so na ɛnu ɛkasa. Yɛ sɛ yɛ sɛ yɛ kari deɛ dɔɔso ɛdɔɔso ɛdɔɔso. Okay. Um, Akrofi, Akrofi, Akrofi. Akrofi. Eh, maame baako so wɔ ha mpatɔ ne ne nkasa. Maame ne ne nkasa. Hello, hello. Hello. Yeah, ɛte sɛn? Nyame adum o. Ɛdeɛ na wo dwuma bɛn na wodi no wɔ dwom hɔ? Market ni mu o, kyɛ sɛ me nneɛma a metɔn ne nyinaa se. Ɛdeɛ na ɛdeɛ na wotɔn? Biribiara se mamfa hwee, mamfa hwee. Ɛdeɛ na wotɔn no ɛɛ dwom hɔ? Hello. Ɛdeɛ na wotɔn no wɔ dwom hɔ? Metɔn drinks ɛne ɛɛ nsuo. Okita fridge nko afɔ. Mikita fridge fɔ ne nyinaa se ne nyinaa emu drinks ne nneɛma a ɛwɔ mu nyinaa ne nyinaa ma fa hwee ne nyinaa se. Ah. Maame ne akorofi nkasa. Wɔfa yɛhia mmoa wate yɛhia mmoa yɛsrɛ mo a pakyɛw ɛɛ yɛhia mmoa why Ebe yi. pakyɛw o mesrɛ mo a. Na mpakyɛw wotɔn dɛn ɛdɛn na wotɔn. Yɛ nneɛma nyinaa hye sɛ me sɛ me meyɛ tii ne ɛyi aduane sɛ nyɛ kyɛnse na mbɛto yɛ anka me posisi koraa mennim mennim baabi ɛwɔ nti mesrɛ wo a why mesrɛ wo. Akofi. Sɛnea adeɛ no ayɛ no, obi wɔ hɔ kɔ ɔntumi nkasa. Ɛɛ maame baako wɔ ha, wo ne ne nkasa. Awurade papa yɛ nneɛma nyinaa si o. Yɛni baabi a yɛbɛtena o, baabi a yɛbɛdi paa den. Awurade wo yɛ mɔbɔ o, papa mɔbɔ yɛ. Awurade pàtɛ o, yɛ nneɛma nyinaa si. Yɛni baabi a yɛbɛtena o, yɛni baabi a yɛbɛdi. Yɛmma o, yɛmma. Awurade wo yɛ mɔbɔ o, Awurade wo yɛ mɔbɔ. Papa wo yɛ mɔbɔ o, akwadaa ketewa yɛ si so. Akwadaa ketewa yɛ si so yɛ bɔ yɛ bla adɛn, adɛn da bɛn. Yee Awurade wo yɛ mɔbɔ wate. Akwadaa ketewa pure water, pure water ne yɛ tɔn o, pure water ne yɛ tɔn. Akrofi. Ano yɛ den paa in fact sɛna ɛnɛ yɛ bi wɔ koraa wobɛn no koraa ɔntumi nkasa ɔntumi nkasa ano yɛ den in fact ɛɛ nneɛma a ɛsi wɔ ha no ɛɛ ɛyɛ mmɔbɔ ɛyɛ mmɔbɔ. Okay Akrofi twa mfoni wɔ abɔnten hɔ eh, inside hɔ deɛ watwa mfoni no ama me but abɔnten hɔ eh, abɔnten hɔ nom ɛhɔ te sɛ nsisi yɛ wohwɛ sɛ nea nkɔfo a me ne wɔn kasa yi a Akrofi. DJ. Wote me nka? DJ. Hello, Akrofi. DJ. Aha, me se mfoni abɔnten hɔ ɛhɔ te sɛn? Wohwɛ mmaa yi a me ne wɔn kasa yi a abɔnten hɔ te sɛn? Akrofi. In fact, esu esu ne adwaduro na nipa edi ɛwɔ ha. Wohwɛ mmaa no ebi wɔ kora wɔn akolapse, ebi akolapse a in fact ano edi wontumi ɛne ne nkasa ɔda hɔ helpless ontumi nyɛ hwee. Ɔbɛto sɛ egya no ɛɛse no ade atɔ no so ade atɔ no so a yɛ yɛ yɛsrɛ sɛ. Ambulance nso mbɔ mmɔden sɛ wɔbɛba wɔn a wɔakolapse no na yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛfa wɔn de akɔ na ɛno nso ankɔyɛ biribi foforɔ because sɛ nipa no kolapse a wahwɛ ne yie a na ɛno nso yɛnkɔte asɛm asɛmpa aha in fact ano yɛ nyan ano yɛ nyan ano yɛ nyan CJ ano yɛ nyan. Well, nti bɛyɛ bɛyɛ 10 15 minutes a mefi ase sɛ na wokasa yi egya no ɛte sɛn adum koraa anaa still ano egya no ɛsɛsi ano mefi egya no inside aba abɔnten a mene ebi mede ma ebinom a ɔne ɔmo kasa no okay Akrofi wonim Akrofi san kɔ inside hɔ bio ma me san kɔ san kɔ inside hɔ bio ma me san kɔ inside hɔ bio ma me nti Akrofi ɛsan kɔ edwa no inside Na afei wakyerɛ yɛn eh, the, the, the current situation of, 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 of the fire. But wohwɛ video ɛda Facebook sesie yɛ a abusua ɛnyɛ gya ketewa. So ahu, wohwɛ sɛnea adwadifoɔ mu wɔ hɔ obiara ɛna me freezer, ɛna me freezer, me freezer. Eh, possibly, possibly, you know, ebetumi ayɛ electrical fault. So ahu? Na asɛm no awerɛho. Asɛm no awerɛho. Join me on Facebook, Adom 106.3 FM wɔ Facebook. Eh, nea wohunu sesie yi ɛyɛ edwa kɛse a ɛwɔ circle ɔdɔ ɔdɔ eh, river no ne nkyɛn hɔ no a wahu ɛde kɔ ara de kɔsi eh, Ghana Commercial Bank aborosan tenten no n'anim hɔ no. Wahu? Ɛsan de ɛfa nimfa so ɛkɔfa baabi a station, Osu station hɔ no ɛwɔ no. Saa edwa kɛseɛ no a ɛwɔ hɔ no nyinaa, ɛsi ahamakyen bɛyɛ nnɔnmienu dɔnko hɔ ɛna egya tɔɔ mu. Ahye ara ma yɛkasa yi nyinaa no, ɛɛ, afei na Akrofi ɛresan akɔ hɔ akɔhwɛ sɛ egya no, ɛɛ, afei Adum koraa anaa nso so ɛte sɛn? Akrofi. Yeah, aha. Mm-hmm. Uh, sisi a ma me wɔ inside sisi a me ne wo kasa no. Mm-hmm. Eh, aba fam kakra ba some of the stores ni bi wɔ hɔ a egya no da so wɔ mu. Mm. Some of the stores ni bi wɔ hɔ a egya no da so wɔ mu a ɛɛdɛ. Na sa saa stores no wɔn ntumi mbu ani ndum gya no anaa ɛte sɛn? Wontumi mbu ani. Ebi wɔ a padlock a ɛda ano no ɛso. Padlock a ɛda ano no ɛso. Ahye. Wontumi mbu ani but still no wohu sɛ egya no ɛɛdɛ wɔ inside. Nti yɛwura inside sɛ na fire service foɔ no ɛɛturo nsuo no from outside to eh, market no inside na gye sɛ woawura inside ansa na woahu sɛ o saa store wei no ɛyɛ sei ansa na woatumi adum no but sɛ woturo eh, nsuo no from outside eh, market na wode gu a baabi wɔ hɔ ɛka ne pɛpɛpɛ a na adum but inside nankasa no ɔmo ntumi nwura nsuo no nnuru hɔ nsuo no nnuru hɔ Wɔn to nsuo no fi outside a because me hwɛ video wei sisi a asɛ wɔn to nsuo no fa wiem nti baabi wɔ hɔ nom a. Wɔn to fa wiem nti even kora wo bɛhwɛ me ho sisi a me ne wo kasa me ho nyinaa fɔ because wɔn nhu sɛ obi wɔ ha wɔn afɔ ɛnyɛ phone a me de dɔgye na ɛnyɛ sɛ anka phone no kora ebetumi adum me ho nyinaa fɔ nti wɔn to nsuo no fa ewie no mu nti sɛ ebegu baabi na egya wɔ hɔ a na edu no ba sɛ wobɛwura inside nankasa na wadum gya no no ɛno nso yɛ another eh, thing altogether because still no egya no ɛdɛ wɔ ha egya no ɛdɛ because ebi wɔ a na materials ni bi wɔ a ɛso ma enum yɛ wohwɛ sisi a baabi a mi gyina sɛ ɛdɛ bi ɛdɛ dendenden wɔ ha a ɛsɛ sɛ yɛsan bɛdum ne koraa but wɔn ntumi nwura inside. Mm. Nti mennim sɛ sɛ eh, yɛ yɛbɛma eh, wei sɛ helicopter bi wɔ hɔ a ebetumi aba a ebehwie nsu no agu inside n'ankasa hmm. because wontumi nwuram. Asɛm na Akrofi akɔbɔ so yi. Wontumi nwuram egya no ɛdɛ baabi baako a megyina sɛ ɛdɛ dendenden. Wontumi nwura mu. But Akofi, wɔn a adwadifo a me ne wɔn kasaeɛ nyinaa no, asɛ fa dodoɔ no ara freezer ɛna wɔn de yɛ adwuma. Wɔn wɔ me me freezer, me freezer, metɔn drinks, metɔn nsuo, metɔn drinks, metɔn nsuo. Ɛɛ wɔn a wɔn use freezers wɔ dwom hɔ ɛdɔɔso paa. Ɛdɔɔso papapapapa because wowura ɛɛ store baako mu a ebi a ɛno no ɛtumi abue no a wobɛhu si freezer bɛyɛ four or five na ɛwɔ one free ɛɛ wei store baako mu ebi wɔ bɛyɛ three na ɛwɔ ɛɛ store baako mu nti kyerɛ sɛ freezer deɛ ne nyinaa condemn ne nyinaa condemn baako kura ni wɔ obi bɛka so o me me nsa kan wei dabi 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 ne nyinaa ase obi nea nea ebi a ne nsa bɛka ne deɛ ebi a ɛnni market no mu na ɛwɔ ano paa no na ebi a ɔno bɛnya ne ti adidi mu but sɛ wosɔ wɔ inside paa deɛ a womfa baako koraa CJ ano ɔhye ano ɔhye ano ɔhye ano ɔhye wohwɛ amanfoɔ ɛda fam ɛsu Obi wɔ ɔbɛto na na ade atɔ no so. Ade atɔ no so. Ano ɔhye. Ano ɔhye. Agrofi. Papa. Mo ni adwuma. Mɛsan ba hɔ bio ɛnkyɛ bia. Why? Yate. Nti um, no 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 no. Asɛm no, asɛm no, ɛɛ awerɛho. Aka sima no 21 na nɔnwɔtwe abɔ. Sɛm no ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Enti saa ɛsan sɛ yi, dabɛn paa na ɛtoɔ bɛtwa. Yɛmfa deɛ wɔbɔ nkrataa no apɔ so no apɔ so ɛmfa mmerɛ o. Obɛdum bie Kwaku Adukumi atena ase. Me a me sɔfo panin prɛko pɛ ɛɛ ɔne ɛɛ Nana Akua Kyampɔma Asafo Adu na me nua ba Peggy Amadɔnkɔ ɛɛ has come through with with this one ɛɛ uh, send message and I. I say, CJ, good morning. It is indeed pathetic, but they also have to be blamed and not the fire service. Access for people to even walk freely in the market is a challenge. They use gas and electricity there. Maybe someone left something on. Peggy Amadonko coming through with this one. Peggy, good morning to you. What's up, so Penny Kwekwedu. CJ. Bibi abɔkɔ deɛ. Yehowa adaro ma nkwa ne ahoɔden wɔ hɔ ogu so hyira yɛn ogu so hyira yɛn nhyira no bɛyɛ kɛse yɛde nyame ɔpem ase sɛ ɛbɛyɛ kɛse Akuya. paa. CJ. Bibi abɔkɔ deɛ. Adom nyame ehu yɛn mmɔbɔ. Amanfo abɔ ka o. Eh, na na obisa question bi sɛ dabɛn na ɛtuo bɛtwa ɛtuo ntwa adɛn nti na ɛwɔ sɛ tuo twa ɛtuo ntwa sɛ yɛnsesa yɛ suban nti ɛtuo ntwa you cannot keep on doing the same thing and And expect, expect a different, result. Yes, Enti no absolutely. sɛ yɛnya nsesa yɛ suban deɛ Absolutely. ɛbɛsiesiesiesie You're right. Market no a yɛayɛ ama yɛayɛ no, ɛkwan no deda ntam o. Ɛnso so, yɛtete gate no ano. A ɛhɔ nso yɛde hɔ ahyɛ dwa a yɛretɔn adeɛ. So n sɛ si yɛ Ebinom ɔmo de da- ɔmo de soboɔ no ɛbɔ fire service. Oh, dabi. Na fire service fo time a wɛ ɛyi reporters ɛni ɔmo di nkɔmɔ ne eye witnesses ɛni ɔmo di nkɔmɔ anɔpa news nim no time a fire foɔ baa hɔ no akyɛ na nka kwan dɛm a nkegya na nka ɔmo dum ne ntɛm ɛkwan ni hɔ na you can imagine sɛ amanfoɔ de cylinders ahyehyɛ container mu a esisi hɔ wapɔn walock na egya ne kɔ so wabɛtia ne pow na apae pow na apae eti sɛ wo nua ne fire officer na wabɛka akyerɛ ne sɛ wɔnkɔ hɔ ade bi wɔ hɔ a you cannot eat your cake and have it. Let's get it straight. Yɛ suban na ɛnyɛ obi bɛka sɛ ɛna ɛgya bɛyɛ ne dɛn ɛna ɛdeɛ ne yɛbɛdie ɛna deɛ ne yɛbɛdie ɛbaa yɛn na nneɛma n'asɛe no. Ɛsɛ deɛ wo deɛ ne kakra ne di ka kita wo dada nyinaa ne nyinaa hye ɛbɛkɔ akɔ wie kyɛ si ɛsi gye sɛ wɔn interview ano wɔn kasa nyinaa na aban mɛboa yɛn ni o, aban mɛboa yɛn ni o, aban mɛboa ɛ kwaku so sɛ ɔdɔn na market no bra aban koraa brɛ yɛ ansa na wɔ wɔ wɔtumi esi awie. O, sɛ ɛhɔ hyeɛ, ɛhɔ hyeɛ, ɔmo nkɔ koraa. Monkɔ koraa na yɛnsi adeɛ kyeeɛ no a ɛm ɛɛ wɔn kɔ mpanimfoɔ kɔ ne asɛ bobɔ bobɔ structures no ne adeɛ brɔmbrɛ ansa na wɔn tumi ɛ abra asa si ne foforɔ biom. Yɛsi awie ɛde gate ato ano, yɛakyekyɛ apata no ama mo. Ɛno nso so ɛsɛ sɛ mo san ɛhyɛ dwa wɔ gate n'ano ama egya tumi atɔ market no mu a fire service foɔ ntumi anya access to the place. And Akua Nyame ne ɛda n'ase sɛ wɔn anya access wonim Ɛnora- sanka wɔn nya access asi gye mi bɔ nka wɔn nya access a sɛdeɛ na gas paapae wɔ hɔ no kasa mmerɛ bi anka yɛnte asɛm dɛ wɔn ɛya. Fire service fo a yɛka wɔn asɛm yi, wɔn press release da m'anim ha yi a ɛnora notification for a peaceful civil march over unfair treatment to junior fire officers by management of the Ghana National Fire Service. Nti wɔn sɛ wɔn wɔ issues kasa na ɛda m'anim ha yi. Issues wɔn bi pa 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 ɛ mekae sɛ ɛyi mekɔyɛ report bi tɛma paint factory bi na egya tɔɔ mu. It was very big fire. Ayifoɔ no ah Wellington boot, Wellington boot wɔn na ne hyɛ wɔn baako bi and they will approach you and let you know their story. Wɔn brɛ fighting fire ɛnyɛ easy o. It's about saving lives. Ɛwɔ so onya a concentrated mind nti sɛ awo koraa no wobɛfa wo koraa hye bi. Na me de yɛ security service no, yɛnhwɛ ɔmo yie, yɛnhwɛ ɔmo yie because ɔman na asomdwe yɛ bambɔ yɛn ka kuro ne nyinaa kuta wɔn. If you don't have peace, wonni asomdwe na sɛ ɛnɔɔma ntɔ yie a, how can you develop? At least yɛn ti yɛn ni hwɛ ɔmo. Me de me nokorɛ ni, fire service foɔ no ɔmo adwuma na ɔmo yɛ no sigye ɛnyɛ easy o. Ɛyi Egya. wɔn sɛ ebere bi fodoa Okun gya. Wɔn ɛyi ɛyi nkɔkɔɔ fodoa Gas na gas na ɛpa wɔ hɔ no mekɔpie saa egya no so ɛ na ne nyɛ small. Egya sɛ egya tumi tu, gya tumi tu te sa anomaa na bɔ wura obi fie na asɔ nipa mu na kaa saa bɔ apee so na yɛgyina hɔ nom na nyɛ easy. Ɛ saa nkɔkɔɔ area no mu a nso masan bɛpie accident bi so a na cars two egya tɔ mu a baako no emu nipa nyinaa ɛhyeɛ ne tutum tutu nti wɔn adwuma no ɛɛden. Akua. Ɛɛden ti sɛ yɛyɛ ankasa yɛn nso ɔmanfoɔ no san firi aseɛ sɛ yɛsan mɔ mo problems a ɛbɛtim ɛ prevent wɔn from executing their jobs na ɛno nso yɛ another problem. Onipa no yɛhwɛ ne yie adwuma no ankasa no a wɔyɛ so wɔdum gya no yɛ dangerous ɛna ɔmanfoɔ no ankasa nso yɛasa de yɛn nso yɛn problems asa pii so aka ho sɛ adwuma no wobɛyɛ deɛ ae woyɛ na woba no koraa no baabi a wobɛgyina koraa ansa na abɛyɛ adwuma no ɛno nso so yɛ maabɔ na wɔyɛ kɔ anaasɛ yɛba. Kwaku, yɛmfa nkrataa no baako baako pɛ, baako baako pɛ. Yɛmfa ho aseda no ma Vivo smartphone, stunning design, superior quality, Pan African Savings and Loans, Bell Chapman, Duraplast, where Duraplast goes, water flows, Latex Foam, your partner for life, Vodafone, the future is exciting, ready, and Agbeve Herbal Center, wayaresa ɛfie. Akua, Ghanaian Times, yɛnkɔ. GT Ghanaian Times ni na anɔpɛ yi wɔse ɔmampanin yɛwura Martin Abk Amidu. Ne lɛtɛ yɛ a ɔde kɔmaa no sɛ adwuma no a ɔde maa no no, ɔda no ase papapapapa. Adwuma no wɔntumi ntoa so biom. Baabi a nneɛma rekyinkyin fa no na ɔmampanin nso agye ɔse o meda ase papapapapa sɛ mede adwuma yi maa woɔ nanso wogyeeɛ. Na mfeɛ mmiɛnsa ni woabɔ adwuma no biara kama nti baabi a ade adure no saa na woka a me nso mede wo ase. Nti ɔmampanin accept Amidu's resignation ɛna Ghanaian Times de aba. Na eh, Bright Appiah Child Rights panin a wɔda ano saa kuo no na ɔde to dwa, ɔse distance learning yɛ a yɛ platforms a yɛ create de ama asuafoɔ no sɛ covid mmerɛ yi mu wɔn fa so nsua adeɛ kakrakra kanyakanya wɔn adwene no, ɔse ɛnso aba biara, ɛnyɛ effective. Ɔse nkwadaa no nsunsuansoɔ papa biara mpue mfiri mu mma wɔn ɛfiri sɛ nneɛma bi a ɛnkɔ yie nti ɔse mfasoɔ biara amma so amfa amma ɔman no saa. Ɛna soafo a ɔno nso hwɛ y'ahoɔden ne nsɛm soɔ Peter Amewu de ato dwa, ɔse aban nso so awie nhinam so sɛ nhyehyɛe bi a ɛsɛ sɛ wɔyɛ na ɛka yɛ a wɔn de IPPS no wɔn bɛtua no ɛno nso so aban gu so a one billion dollars ɛyɛ ɛka yɛ a wɔdeɛ no ɛno nso wɔde nneɛma nyina gugu akwam sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi de atu aseɛ afiri hɔ. Na Owura Martin Amidu n'adwuma a wɔde ato hɔ no Ɛna NPP ne akuo hodoɔ ne ankorankora yi a wɔn wɔ ɔman mu, obiara nso rekyerɛ n'adwene wɔ ho. Ɛnora NPP amanyɔkuo no wɔn de press release tententententententen ɛbaa abɔnten yɛ a ɛne ne emu nsɛm deɛ dwiridwiridwiridwiri. Afoforɔ bebree ne akuo hodoɔ bebree nso rekasa fa ho. Ghanaian Times. Daily Graphic deɛ wɔbɔ krataa yɛmfa ntoa so na Daily Graphic na Road Safety Authority foɔ wɔn de afutuo ma amanyɔfoɔ Sɛ ɛduru sɛ yɛyɛ campaign, afe wei koraa deɛ sɛ campaign ni hɔ, fitness walk, hwan hwan na ɔmanfoɔ gu kaa mu bɛte pee pɔɔ pee pɔɔ na kaa yi na ɛdi ade nkyekye na ɛkɔba na amanfoɔ ma ta hey hey wobɛwu o hey wobɛpira o dɛn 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 wobɛtea no guran na akɔfa asɛm de aba wɔn nso wɔn sra afe wei de su ne su ne su ne Biribiara nkɔ tɔɔtee. Wɔmma wɔn ani nna hɔ, wɔnni mmara so, na wɔnhwɛ nhunu sɛ akwankwa bɛdie dwoodwoo mmerɛ a ɛwɔ ɔman yi mu no, wɔbɛtumi adi so kamakamakamakama na atumi aboa ma biribiara nso atumi akɔ yie. Mampanyini, Ɔpanyini Amidu ne eh, ne resignation letter no, eh, sɛdeɛ Akua kaeɛ no, eh, ɛno nso wɔ ha a kyɛ sɛ yɛse mampanyini wagye atom, wasɔ ntwitwi, agya, wobɛyɛ ne dɛn, yɛse brane, yɛmmɔ no bɛdɛ. Wɔno ara na agya Womaa no tumi, ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ na ɔso wapempa, wonyɛ bio, wontumi nyɛ no hwee. Enti gyae na wosoo gyae ma no kɔ nti mampanyini sɛ wagye atom. Ɛne ɛse Ghana yɛne Koreafoɔ akɔ sign deal a yɛkɔ akɔgye 400 million US dollars wose yei eyei aka sɛ yɛbɛnya bi adi ɛno ne asɛm no. Enti enti eh, Koreafoɔ oh, ma me nua yi ɛdeɛ bɛsoma no no ɛdeɛ bɛsoma no no ah. Afe wei deɛ ɛdeɛ wɔ mu ɛdeɛ ɛbɛnya bi adi ɛna ɛbɛn ne dɛn sɛ sɛ ɛyɛ gyidie ɛyɛ gyidie wo gyidie sua bible sɛ wo gyidie te sɛ snapi aba wobɛtumi aka akyerɛ bepɔ sɛ tutu ɛbɛtutu Ah, wate aseɛ na wo so anidasoɔ da yɛ sɛ ya wasɔre anɔpa wada nya ne adware atwe nsonhwere agu no abɛtena wo so anidasoɔ da yɛ sɛ ya daeɛ a wo naayɛ a woso dabi o na daeɛ wei ɛyɛ papa CJ 400 million ɛnyɛ sika ketewa o 400 million dollars ɛnyɛ cedis o 400 million dollars wate aseɛ ɛsɛ nka sɛ bɛkyekyɛ ama obiara nya mu o dabi sɛ ndeɛ 100 Ghana 100 Ghana na kɔmɔ kyɛn so ankɛnyɛ bad ɛhye wɔ kurom o kɔn mo kyanka nyɛ bad wate aseɛ da ko metwɛn da ko a wɔn bɛgye sika no bɛba wo sɛ ɛɛ sɛntwerɛfoɔ mo mmra wobaa wo ne ɛfrɛ osi gye no wo na wo adom fm no wo na ayɛ dwa so nsɛm no o jack gyegyegye wonya na wo deɛ wo deɛ ɛfa sɛ wɔ 400 million yɛ ma mu 1 million pɛ a saa political party a wɔdi aban na wɔbɛkyɛ saa sika no Ɛyi which of the political campaigns na wo sponsor ayɛ? Wani Ah. kum wani wada no Na sɛ sɔre. yɛso yɛsom Ghana. Kwaku Adu ne Akua Wada no meda mo ase. sɔre. Yɛsom Ghana. Meda mo ase. Wate aseɛ? Meda mo ase. Yɛsom Ghana. Wɔman no atim no akokofo bɔ ɔbɔ onua no ma Oye yɛn paa oye so maa no. oye Saa. oye Hwɛ. oye Asa oye na wo oye. nua wɔ mu. Me na ti na me se saa anidasoɔ da yɛ no me nso. Me nna ntena Eh, sese. me me nua wɔ mu deɛ. Nua wɔ mu. Na Ɛnna onua wei koraa sɛ ɔno atwa abusua mu. Eh, eh, Kwaku Efiada Adum Praise sɛ wobɛpopo menim kakra. Eh, in fact, me, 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 me singers no, they are on the bill. Eh, Akua ne Kwaku. Ah. Ɛdwo nyame yɛ hyira wo. Kɔ. Wɔn baako na baako na abɔ sisi ano. Ɛdwo nyame yɛ. Yɛhyira wo. Yɛyi wayɛ. Yɛyi wayɛ. Yɛyi wayɛ. Yɛkamfo wo daa. Woyɛ ɔdomafo. Magye Onyankopɔn.